ya woda biya wotie nka biya no nse ya na mmiri nti no yitwa nneɛma so na wasi wotrase na yɛde ho ahyɛ ɔba de ne nsa yɛda wasi yɛdimafoɔ ne yɛboafoɔ yɛda wasi samanhyɛm boafoɔ ne ho adeɛ nyinaa so tomfoɔ ne ho awurade yɛhwɛ deɛ woyɛ ma yɛn a na bodadwene nti aseɛ so anadwo ɛda yɛda sɛ difɔkyeɛ ɔmo abɔfoɔ no ɛbɛwoa yɛn bere so yɛn so no mpo no wama abɔfoɔ no aba bɛnya yɛn bela yɛba mpo no wama ɔmo asa adi ɛkan ɛde abɛduru asomdwe mu ɛbɛtu yɛn nuanom asomdwe yɛn ho anim ne anim a ɛwɔ awurade wo no ɔyɛ yɛkasa na ase ɛnka odi daa onyame ayɛyɛ ɛnka odi daa yɛda wase ɛwɔ adeɛ kɛse a dandan nyinaa yɛade bɔnyɛfoɔ no woyɛ ma yɛn yɛda wase bebree yɛyi wayɛ bebree ɛwɔ Jesus Christ dim dɔɔ ne berɛ nso wonim sɛ nti a bɛpie fidua mu mmea mfa yɛpɛ yɛnyansa nnim deɛ ɛmfa nyɛ biribi biara ma adeɛ nyinaa mfi wɔ awurade na yɛwie a yɛde no ase ama wo saa ara nso ne yɛkɔ so ara bɔ mpa yɛgya yɛtiefoɔ a yɛba ahomakyɛ mu tie nyinaa hyɛ wo nsa ɛbere no adu ɔma yɛba bɛtie w'asɛm wabia koma bia mu anyɛ ne wo mu biara w'asɛm no awurawura baabi biara ne wɔyare mpo no asaneareɛ ne wɔhaw bi pɔda nso no ɛyɛ fi no so na wɔma nkonimdeɛ ayɛ dea nyame agya ɔba sokonkodin mu no yɛnka amen ɛne ne yɛfa saa kwan wɔ so ne yɛkyia yɛtiefoɔ a yɛba motie nyinaa no obiaa a wɔtie yɛ ahomakyen biara no nyame asomdwe nka mo nyinaa baabi a woda bi a wɔte nka bia no sɛ woyare mpo no a onyame ɔnsa wo yareɛ ɔhaw ne amanneɛ biara a wonaa mu biara no onyame asɛm no ɛnyi wo mfirim na ɛnɛ kɔsi saa bere kɔsi bere nyɛya onyame ma wasomdwe ɛwɔ didim ka amen dimbi wɔ hɔ a ɛyɛ dɛ no ɛyɛ Yesu Kristo de no ɛma wɔ yɛra ba no bɛfie no bɛhɔ me frɛ ne brɛ mo mɛto na ayɛye ho dwom da wɔ na dom ne nkwagye no nti Yesu Kristo ne megyefo no ayɛyi ka ne din da mɛto na ayɛye ho dwom da wɔ na dom ne nkwagye no nti Yesu Kristo ne megyefo no ayɛyi ka ne din da mehu Yesu Jose bano nyatete fono kane wasem mehu Yesu Jose bano nyatete fono kane wasem so biri babi betu me free na izetaba Momra mehwe Yesu no yaje nkwano Momra mehwe so biri babi betu me free na izetaba Momra mehwe Yesu no yaje nkwano Momra mehwe ka amen yo onodofo anopen so no ye ne wo che onyame nasem babu na me atia sese munko wiase afa na nyina na monka mensem no nkyere abode nyina na ne obagye me nyame asem die no bema no ho kwan mo bobo na suo na mo de me nyame asem be kyerɛkyerɛ no bedi so no ono ne nipa da kye megye no enkwa na ne wamfa me nyame asem no anya hwe ne de me nyame no menimu no ti yɛmpɛsɛ nyame ɛbɛkase wɔ nimu nti no dan nyina wure fi a ne yɛ kyɛw sɛ sankofa ɛna sɛ wo nkɔ sɔre nso a ɛna de nsɔre abu nsɔre na bu ti bomɔdia ne fa wo wure bi mu ne ba fa ko a ba bia gidie ne wɔ no na ono mo tua na mo na da kye no wo kra no anyankwa
say ewiase no ne ne dia no oba enyema nyine dia danse se wo ba anopai yakin kanse ma di kan no yan hwe yasem no Exodus 35 1 to 3 ne kama me ye kan Exodus no ma tie ye aduasanum enjim ba akoko se miensa no atifi asem wo se homeda no na Moses shia Israelfo no asafo no nyinaa na oka kire won se ensem a Awurade ahye mu se muni so ni enansia na momfanye adwuma na eda a etoso enson no enye mo homeda kronkron a mode home ema Awurade na obiara a obaye mu adwuma no obekum no ka amen amen asama onyame ka kire Mose Fraiza foni nyina na ka kire omo se enna ba kuma nsia mede bo soro ne asase eni mu niema nyina yo mede ye nti da toso enson a eye homeda ne de obiara ehome sa mu obiara anyemu adwuma yo na obiara obeyemu adwuma no mekuno sa onia uti nyame asem yetie na asem no ya asem a ehu pa o de tosu emna makoma nsia yakopon de bo so ne asase mu niema nyina odi ye ni nyina da ba ko pe de toso anson ne de obiara ehome yo na mu ni ne homeda no sa munya ne kronkron ese menya meme ye kronkron yo na mo so munya homeda no kronkron obiara obeye mo adwuma bia no menya medai mekuno yanko Jeremiah 17 ka 19 besi 27 mami Jeremiah 17 19 to 27 ka mami onia ana enipa emfa fo homeda mfa nya hwe bia la biem enane enso ne nyina mpo no ye no onse sia no ebi mu kwa so ni fieda en homeda ebi ko wukweda en homeda first pa wo hwe mu first pa no hwe pa na homeda na ememeda homeda na ememeda obi anyem adwuma ti ene besi na nyina akwa no obi ho ma omo ko memeda so no se obi de ni kakora wo de koma na wanye se osoma ebe kono yankwai ye kan Yeremia ngoma no etie donso ntemu don kronkosi aduononso no atifi asem wo se homedadie ho afutuo homedadie no ho afutuo da homedadie nko yanko sene Awurade ka kire mienie nyame ka kire mi Yeremia mini koko gina omanfo ponkase no ano safotie ko megate no asema nyame ka kire Yeremia no ko megate kase pa no e ponkase na obia fam ba Jerusalem no koko gina no ko Juda ahene edimu ahemfie no ba bia Yudafo ahemfo nyina obia di afrisane we ko no we ba we ko no ba no ko ne koja na menya me kyerwade yenko ene Yeremia ponkase enyina mu Yeremia ba bibia ponkase bia de bia la ye fa Jerusalem ye fa esum nyame bia koko gina no koko hwade ko na ka kire won se muntie Awurade asem muntie nyame asem onia ha ebesi na nyina akora no obi tie nyame asem kana ne buafu odi papa bi kan wo so odi ma set me machine to da dada me de bia wunya baye no na fije ni kwa di kan nyame na me ne meyere me manyina ne aso sori na yeti onyame nasem e papa wo ka me ka de wudi onim yo anu akwa wo frɛ me sɛ na obeti nyame asomdwe nka ho sa nyame onhyira wate amen o wadwen papa no nyame onka ho na ne de wakoma so bia nyame nyama wo Yesu dim ka amen yanko wasimunti Awurade asem na munti nyame asem ko Yuda hene ne Yuda man nyina safo Yuda hene ene Yuda man nyina ene Jerusalem fo tese wonyame wanyi bia mfirimo enso na ahemfo mebire mo mpanya nyame asem ahemfo no bebire mo me o madwen so mo de enya de kro na hya ne nsa ne de do pebi otimi kumudi obetimi akase wo kra na metimi me de wakoto afiase ade onya ko no onya sa pepepe bibie ni obiem ni ama so pepe ye de wakoto dem wodi anu a omonte se na nakufu ado ba no ene ye ba no ye kwan no so nyina ye smooth pa na be na ne de kwan na de na kwan tantantan na de ye fefefe sa no omo se na nakufu ado benti se ye be ni ye na oduru wo hu se kwan no da so
onipa ejimi a onipa enim hye what dey bia wo ye bia bi na me ka kire kwalobu doctors for no bro le bom me ko da me ka kire mo se mo edu anadwo ho na mo dwana kwa hye mo mprafo ho na akaye yan afo nkwan na egu ha ade e be chia na mo di mirika ba abede da ha enti mo ba mo nim se mo hweye so ho na nyame anya do man kanu a obi a mo ye na operation kade be chia mo baba na wo na mo nda ko hye fridge mu na mo asa atonfo no enti mo adwuma ni na mo wi a mo kwotena so ndem ahiri baba ho onyame be tue nipa kasa ade wunnim se wo na se wo ye na so onya nyame be tue wo kasa ye nipa de animo da ba kan se gubu aye kama wo aye ka ko he kwa no ene odu apostle hesbia ni babia akora monya nsa ma ye da bia papa yanko o se Yuda hene ne Yuda amanyina wo Jerusalem wanyi obi amfiri munyina yanko mo fa opon yi mu eba mu mo fa opon mu ba eba dan mu nyina no eba efia nyina no munyina ye nyina ya asem sene Awurade sie ni na me na eka yanko mo hwɛ mo kra so yie ati mo hwɛ mo kra mo nipadua no a menya mmabɔ mo no mo nipadua mo hwɛ so yie ɛno obia de ne nipadua no aye chacha to ne nsɛm ne yɛde bɔ tennis ball obi kura se Nyankopɔn amoni yie wakasa musukasa pa onyame amo ya kakasa ai ka ba wutimi gya wose metwa mu Lord be kome ne wo gya nyame wonye ode biem sikanti ana se daade na woni pa no sika no utifa kwa ma metwo o sika utifa kwa ma metwo sabile ko hwe obi asori ebie nso obi so da na no ntotro onti obi akesi no nkra ansa no ndu ansa no ko bie nso nyame hu yembo sika ma metwo yadwuma na ye dwuma nyame be hira onsa no dwuma papa yanko wo se ne Awurade sie ni nyame na ka yanko mo hwe mo kra so yie mo nko mama nso adeso biara homeda amfa Jerusalem apon mu safoti asema nyame ka che Jeremia ni hu ka kire Israelfo no obi a obepo nkesi mu bia no hwe na homeda wanso niam se wokoton panu anamo kwa dabi homeda no mu bia nso ne mabia enkofa ne mabia homeda no emfa opun mi emam asema nyame ka che Jeremia ni yanko na mo nso adeso bi nso emfi emu emfredi na mo nso adeso bi nso emfiri efia emfa mpia bonche se mo kokoton eye homeda na mo nya dwuma biara na homeda nso no mo bia nya dwuma na mo ni homeda no kronkron na mo nya homeda no kronkron se ne me hye mo se de ma hye magya no pete se homeda bia no mo bia nkofom mo bia ntwane mo bia nya dwuma bia ma hye mo force no saa na mo nso mo ni so yanko nanso wantie nanso mo ni so homeda no o ma nya dai o ma ni so na nga mra maso ase na o ma mra maso ase ne homeda no de Nyankopɔn kan no o ma nya de o ma ntie ni so na nga se won kon kire man na o ma ye o mo kon sere ban sesa efitete besi na nyina nipa mu ade onia ne ye betra fo me afidie so ye kanyina ani nyame asem bia wuti bia no Yesu no baba o sa Yesu baba na ba wo ba no so obi abeso ono ankasa na de soa enti Odiyifo Kwasha papa na me ya eye egukentemu asome papa bone so na me ya egukentemu ye de asome wadia wo ye bia no onu ebuo na nkotwa kwadu ho no sanate enti omosi omokon kire ban asem Onyankopɔn ka kire omo no omo ene so yanko nia ebeye na wantie no obi antie entie so no omo ampre no mo ni nyame asem nti obi asen ne kon se ne na me no mienu yasen ye kon wo nyame asem tie die hu no sao e de tetisia ena no abreso nipa gugu nso mu nyina wusai zoro no go mara so di jashi hom ena ye breso podi aso de ni kwa chenfa tetefo no yanko o se ne beba se Awurade asem ni na me asem ni yanko se mo antie me na se mo antie na mamfa adeso biara amfa kroyi mu apona mu ano amma homeda na se mo antie na se mo de adeso bi bewura efia ana se mo anso adeso bi homeda ansi abonte na mo ni homeda no kronkron na mo anya homeda kronkron no mo anya ne kronkron no na mo anya mu adwuma bia ani ahene ne ahemfo hene nyina so ahemfo no ani mo ahene mo asafo hene ani obiera a wo fa epun mu be mu bia no se mo anya adwuma eye homeda no obetra David egua no so mo betra tiase enam mo betra pajalum na mo betra tiase enam tiase enam ani afonkoso afidi papa ana mo betram ani ka papa ana mo bedam mo ne wasafo hene mo ne wasafo hin nyina Yuda merima ne Jerusalem Yuda merima ne wasafo hin nyina mo kukuro no apon na mo ekuro pon no mo be famu mo ho be yam totoroto
ebi mu busanso odi sisi omo se homeda no wan kwa sole memeda uwu abekoburu nsam gem meni aba nti ene homeda no enipa efiri sa bre no besi ne nyina no ene nyina homeda no enipa ya ne pete obi kura o ma homeda no a okwa sole kura no ukoma ne sika kura wanye ene homeda obi kura no na aduane si ho enu afie nti ene mimi ne nsa nswade bia mu onia tenyame asem na aboawo Bible onye bakofo nkwa no ohwem ye nyina na yehwe Bible no nti ti asem a onyame ka no na aboawo me Odiyifo Kwasha me school manko me kan fita akire mu school manko me nkusie ni empane nkrante nti school manko ya dom bi na abo dom bi so nti ya no obi di no ngoma nim no ye na adwen se wodi besisi Odiyifo Kwasha na no ho mesere me pen na me ntu no nyame asem no de wontimi mfanta me etu sati me ni bibia wodi nyame asem ko buba me minim metimi abompa ya mawo ene ne wo kina nkwa beto kadam me kan fita akire ho metimi abompa ya mawo ene ne wo kina nkwa no obeto kadam me metimi abompa ya obosom na wote so no ene ne wo kina nkwa no ebetimi afaya wo enya mafu no kura de e ba ko pe wo kan wasem a wo ye firi me mesie me nsoro bosom me nsoro bayifo mpo de wayam yawa ana sa wo ye konfo na sa wo ntia hye a wo de me pon a ya atonsa frɛ me ma police fo mram na ka che se enam hie Odiyifo Kwasha se o mram aso ye no mesa me nyama no timi se sa wo huro mia me ba ho direct aba se o nyama no adigya tum ahye no ahwinsi de nyame so ma me ni yanko wo se ne enipa betra kuro no mu da na mo betra kuro no mu na mo dore ma don srade ma wo se homeda no ma anya dwuma de mo bediye yo ana pe me kanya me asema che otie na aboawo bebire abobbo kwala omo mfanya me kwanim ya kosofudie omo akokwa sofudie ene nyame somo no omo da escape nyame somo no omo da escape ene onipa nya hu nyame asema akobia no afa preachwa ejo nyame donema onyame donema ona woyi won free wo hanu mina wa baba no mina wa baba wani dansu nyina lansano Yehovah hey babu so mamu wo sha choji okona adaka esuo no Odiyifo Kwasha tum kwa mahi hem sikana manu omiemia so owie pe no kwatra hotel no ne ma akwaje omani obi kwa kwatra petashi bas no obubia no abuse sram asesofo wo ye sofo baza baby akobo so so kwaje jinno no mo de awura kesosum nyam betwabka mo sakra madwena aboa mo ya no obi ka jaze Odiyifo Kwasha omfri nyame onyame hu mobo onyame no hu mobo onyame hu mobo ate oba kwa metwa bompa ya bo na se pepeto kaso ebeto laso papa yanko o se na obefi Yuda nkuro ene nia ewo Jerusalem ho no nyina Benjamin asase so ne mepo ase ne mepo so ene ni fafam aba na ode ohyew afore ne okum afore ne aduane ayedie ne aduhwam aba safoti ti mo som nyame ni na homeda no obia anya dwuma bia homeda nim on se wodi ka aka se wo se homeda no obi obeye dwuma bia me nya mekuno ante sa sana kan nti homeda ni anya dwuma wo ye sofo wo ye edew wo ye hanyo homeda no anya dwuma obi oye dwuma bia no me nya meda mekuno na se mo anya dwuma homeda no a memo edan adiye ahemfo nyina mo bedida pajalum ene kasi papam mo agida ada papam ana ahemfo mebira mpanya me asam ma so twenya abosomusu ntinim mebira mo mpanya me asam obakwa ahemfie no da no owe emponche hwa ne empochitire nyame asam bia ntini paduanim ana waka homeda mpo na ana obika wo so kwasea no so twatin onia emere wodi wiase ahye onsam na ye maame ne motonyomi na sa di wiase nyina babu a ube wejawo usika ya ube jawo ohundie ya ube na sa di wiase nyina babu a ube wejawo ha we yourself wan penya mi asema echa kwan ya ho na sa wusu wafu pese woni pa hwehwehwe no o pese o ya kese na wotonya kese na omnim ya kese presgo no anfenya me kwan mu a obakoda bre sabjem ana pe tenya mi asem na boawo enti nyame ka chezi afo no omuno mahemfo nyina first sabre no president bia no MP bia enti no na ye ahemfo eni asofo no
ɛna ɔkasa kyerɛ wɔn nti sɛ mo som nyame ni ya na sɛ mo fam nyame asɛm bɔ pon no na sɛ homeda no mo anya dwuma bi a mo di ya mo bɛdi yie me nyame me sɛ mo bɛdi yie na mo ho so bɛtɔ mo safo ati nti homeda no odi ka aka sɛ wɔ sɛ obi obɛyɛ dwuma obi obɛyɛ dai obɛkuno nti homeda no ka anya dwuma ebi sɛ mo nya ne kronkron nya sa ɛhɔ si kakra yankwai wɔ sɛ nanso sɛ mantie me na manni homeda no kronkron na mantie me na sɛ homeda no mo anya ne kronkron ama me na mo soa adesoa bi na mo soa anima bi akɔtɔn ɛnam nkwade na sɛ mo de fa Jerusalem kuro no mu na sɛ mo kɔtɔn ɛnɛ mɛsɔ mapono mu mɛsɔ mo kuro no mu gya mɛsɔ mo kuro no mu gya Jerusalem aban fɛfɛ no na mahye mo nipadua mahye mo gyapadeɛ nyinaa fɛfɛfɛ nyinaa no mabrase no na sɛ homeda no na ka obi akɔnya dwuma mo yɛnsi nneɛma papa sɛ wotie nti ka homeda no kora no obi ɛntɔ adeɛ homeda no yɛnkɔfom yɛnkɔtete ntosu ɛnɛ obɛtumi kɔtete ntosu nyinaa no homeda kora yɛkɔhyia kora ɔma sɔre homeda kora memeda obɛtumi kɔ no afuom kɔtete nnoma nyinaa no biribi ɛnsi ha na ɛnam sɔ mɛ ɛbaa saa yesu bɛpata ma nneɛma bebree ma na menum yɛ yɛfiri ɔmpɛ sɛ menum yɛ bɛhyɛ adesoa bi ase ɛnɛ wiase hɔ no wopɛ sɛ wɔhia bɛhia wo a woana bɛma ɔhia hia wo kwakuo koraa ne nsɛm yɛno ɛnhyɛ sika nkwa no ɔyɛ dɛ wɔyɛ adwuma na wɔ nipa nyame abɔ nipa ama nipa wo nsatie du wo naadu afa yɛ adwuma nipa mpɛ berɛ onipa si hɔ sɛ ka onipa hwɛ sɛ nana kufoɔ de bɔba bɛtoto sika ma yɛ na ka yɛfom nya saa ɛnte saa ɔntumi nto sika ma ɔma Ghana nyinaa wɔ adwuma a woyɛ mu no Onyankopɔn ahyira wo na aboa wo watumi atena ɔman mu na ho ayɛ dɛ atɔ wo asɛm yi ni papa na sɛ moantie na manni homeda no kronkron na sɛ homeda no maanya ne kronkron na mo so adesoa bi afiri na mo so adesoa bi afiri kure mu ana sɛ mo de si abɔnten na sɛ mo se mo akɔtɔn ɛne mɛsɔ mo pono mu gya na mahye Yerusalem na mahye aba fɛfɛfɛ nyinaa safo ate nti na homeda no yɛyɛ adwuma ana sɛ yɛnyɛ adwuma ɛni kwa sɛ woyɛ adwuma nti onyame hyɛ Israelfoɔ no pɛtee sɛ homeda ma obi anyɛ dan ɛnyɛ adwuma ma obi anyɛ dan ɛntɔ adeɛ mu obi anya dan enkofom enkotete ntosu wo kokokura gu afom kra eni kwa so ye dan okofa ne homeda enti homeda no eye pete yankwae bie meliko asempa no etimienu eyimu aduonu miensa ebesi aduonu enson no 27 no kama me Matthew 2:23-27 kama me meliko asempa no eti yɛ mienu nti mo aduonu miensa ekosi aduonu nson no mo enti Awurade asɛm ɛhɔ so wɔse homeda ɛho asɛm tie homeda mo no ɛho asɛm yɛnkɔ na bae sɛ ɔkɔfa aburufuo bi mu no homeda no Yesu bae no Yesu abawo ti asɛm a yɛka ne pa wo Yesu brɛ so no ɛba sɛ Yesu wɔne na asuafoɔ no ɔmo kɔfa aburufuo bi mu homeda ti asɛm a Onyankopɔn sɛ homeda mu obi ankɔfuom homeda no obi antɔ adeɛ homeda no obi ansi nneɛma obi de okakora no de brɛ homeda kora menso sika nim homeda bia no yɛnyɛ dwuma bia wom bia na aduane kɛkɛ na wobɛtumi die yɛmpia bɔnten ɛnkɔtɔ adeɛ yɛnkɔ nwuram ɛnkɔyɛ adwuma bia obiara ɔbɛyɛ adwuma homeda no okum na mɛdan bɛko no wɔkan wɔde stamp si so ba homeda obi kɔfa obi yere obi kɔfa empena obi kono nakɔpɔ ɛma no mo wayade ne nya ɔba bunum onia ɛne Yesu baayɛ no wɔne na asuafoɔ no ɔmo kɔfa aburofuo bi mu homeda yankɔe na asuafoɔ no rekɔ no na asuafoɔ no wɔne na asuafoɔ no ɛkɔ no kɔ ofiase pempan aburo no emetem no bi dabi na sɛ aburo no nya mo dia first one kora no homeda kora no yankɔfuom yankɔ wurawuram na afei mɔkɔ wurawuram nso no a mɔkɔ to obi aburo ɛda hɔ nso a aburo no muni wura mɔkɔ nso a na aburo no mastate ɛpempan aburo no bi na mɔde kɔyɛ dan yankɔe na Farisifoɔ no sɛ no sɛ na Farisifoɔ no hu sɛ hwɛ Yesu asuafoɔ no
homeda yen kofuom homeda yen to ade homeda yen nya dwuma bia no na wo de wama ho kwan na waka kire wo nkrofo ne se homeda mo nya dwuma ana de mpebia mutimi yenti no na makopin pa buru nti fransifo no ebusa Yesu se o se sei o se hwe adenti na moye nia eni ho kwan se moye homeda yen konwuam homeda yen nya dwuma homeda yen to ade na ande na moye echidi a Jerusalem ye chiade a ayase yesi yenye na mu de motwa faso na motima ye ne homeda ha na ma mo sa tumi no o se no se won se ene Yesu ka che mo se sei mo kan se David ye bre a ehia no mu okomde no no tia David ebra na okọ asori fi a ekomde no ko eni won ka ne ho no enu mo ka ne ho no ko wanye bi pen wo ye sa de bi pen mo nkai David wanye sa de bi pen eye homeda no wanye bi pen na yen ba na se yen so ye bia enti yen no ye de yen bomusuo enti bo bekun ya na se mo be ye den onia ti asem anya kan pa wo ena asem no ko wie na wa yen mfa ni be chechire ho ate mfa ni be chechire ho Yesu ba oba ya no wa yimi no bia ni na fi adeso bia da adeso a yen timenso na nka sa asem anya kan ko bia no be ko heaven David Bible ye kan ko bia no be ko heaven ukoto ndia ubewu ukofom ko titontosu ubewu ukofa koko ubewu se u fa bonte kura koto ndia kura ka homeda mpo ye miesto ya ntode na ade na mu de moya ade ye chiwade a ye ni muni hu kwanse moye na mu de motima ye ne homeda ne yanko senia okọ onyankopon fie ene wo ka chem se David ebra ne ho chiri na homeda ne ko wura asori fie hono Osofopani Abiata breso Osofopani Abiata breso no ko na okodi kire abodo kire abodo no a ani kwanse kokodi no so ko oni ho kwanse odie no oni kwanse odie no ko si odi je osofo no nko o je osofo no nko on saade we se nka asofo no nko na mo kwanse mu di o na so onu de aho kire ba he no oni ne nkofo mu kodi no ma wo no nam no nyina bi wo mo no mo nam nyina wo mo mu nyina bi ye dai edi homeda no yankwa he na wo se won se ena Yesu ka kire falansi fo se sei oni penti na wo ye homeda safoti homeda nti ne ye nipa na se wo se hu nipa nti no ye homeda nipa nti na wo ye homeda safoti etika hono ko mu di honi ebu Yesu fo eni Yesu ka kire mo se enye homeda nti ne ye nipa o so nipa nti ne ye homeda wo nipa nti ene ye homeda enye homeda nti na wo ye nipa enye homeda nti ene ye nipa Yesu asem a o ka kire falansi fo no anyom de so wa yade a eni wo kwan ese homeda wo ye de wo ye ti kwan bia so no eseki ye papa ye chi ne de ni ku no chesa enipa kum ne ye enipa fa ne kwa enipa kum no enipa fa ne kwa efiti tibeshi na nyina no obi ku ni nua kura won hwe enipa kum enipa fa ne kwa papa se honasi yankwai hono a meliko asempa no a etimiensa eyimu ba ko besinsia ne kama me ya to aso mare konsempa ho na itie ye miensa njem ba ko sinsia no etifi asem humdadie ho asem biem yankwa wo se no ko hye da mu biem da afeti ha ti ha homeda kwa nka yense yade homeda no wo yale no wapanta akura da honewu aisa ade chew homeda obi yale a yemela do nom homeda yense yade homeda yankwafuom homeda wuwa se woda na wuo yana kono enti Bible se homeda biem esa duru ho no Yesu ko asori fi yankwa o se no nipa bi wo ho a nensa awuo tia homeda o tasema ye kan pa o eye homeda kono no Yesu ko wura asori fi ho woduru asori fi ho no ne wo nipa bi wo asori fi ho a nensa edan adwojo nensa na edan adwo ko no ten se obesa no yare ene Yesu pa se obesa nipa no yare eye homeda na yenko na okototo na no ya semu safoti Yesu ko ye na okose nipa no yare homeda no okototo na no ono mo kototo na no no se nipa a nensa awuo no se sori gina mfimfini na ose won se
wo ho kwan se osa oye papa ana bone homeda sa foti asemuza afedi o makototo Yesu ano papa na sa ba so dem ho bi mu hwa da bia da no enne na wotwe homeda o ma ne nkofo kopempa obi aburo yo papa kure ya wantrefo hwa enne homeda a yensa yare no papa yesa ba so di fiasa onipa ne nsa adwodwo no obema ne nsa no ayedan ayeye no otime akọ na adwuma so akọkọ na adwuma hwe omkototo Yesu ano enti Yesu bu fui ene ojigai ene wo fire wonipa no a ne nsa adwodwo no edidi begina aso di fie no enipadom num enipadom finfin wo didi begina kwa na wose won se ene Yesu ka kire nipadom a hie dem wonyina aso di fie wonyina se ho kwan se meye papa ana bone homeda ti ha homeda yi ene homeda yi me wo ho kwan se meye papa ana se meye bone mo amu nyina mo nka nkire me a mo dwendwe se mo bekumi no mo dwendwe se me ye adwuma homeda me sayare ni ye ne mo enwura mo kanya me asem ba bia nti no mo bekumi no me wo ho kwan se meye papa ana se meye bone mo amu nka mo ka chame ko na oje obi nkwa ana se okum no enti homeda no ti ha homeda ye ju obi nkwa ana se okum bi homeda wose no ye kum eno mu nyina eye dindin eno mo hwa akwada no asema akwada ekadie emu dopa o ha homedi ye nyadwuma hwese wonipa na wo do mu akwa ne nsa dwodwo ade bi ehure ade dia yare fo budam ho ade dia yare fo budam ho na papa yi be man yare ye yakwa enipa muri ya omoji koji kom ade ntira abasa yare homeda nipa jimi rough de woni pepe se kani ni nua de bia o sha ade so ase woni pe ti aso ni fi o de bia homeda no ade bia woni pe ni sa jojo ni nsa be nkum woni beto kodahin ayamo fa so ndari no wonyame abuo no wo hie ne jefo na ne jefo ne besa ne yade homeda mo muni ya moti koji kom mubuafu ya lentan o woni pe jimi yade ni ntani pa no so papa yanko wose no di abufuo hwe won hia ana Yesu di abufuo ehwe omo demo no a omo toto na no a ka omo nkona ko owo nyina no wodi abufuo ehwe omo nyina nim ehia wose no makoma dinti ana Yesu ka chense mo omo nyina nyina makoma dinti no ya ne ya makoma dinti no ana mo asem ade amu die no eya me ya se mo nya papa hwe oni pai woti asori fia ni se nyina hu wajojo montimi sane yade na maba edemu hanene mabeka se nyame asem awi a kire na wie na me sane yade na onipa no ne ho adi no woni mo nyina transfer demu woni masoma mumu na matikoji kumo mo nya papa wose no si nipa no se en wose nipa nse de tene wonsa mewura sori beja fifia peja wonsa peja en o peja ne nsa no tene nsa no tene nsa na esa ye yie na nsa ye bon sam ye Onyankopon no nyam nyam ya hye na ho homeda no wa sayade ma onipa na ne nsa jojo ne nanya jojo no ne nsa ye yie ne na ye yie enkomo nye no anie hono ni Yesu hono ni Onyankopon obi ni Onyankopon ye hye ade so ase ebesi na nyenipa hye ade so ase nipa hye ade so ase onyame hu yembo me ya meto nyumo ne ya monte ase ye onipa baji Yesu adi no ho na nipa ma ne nue bi hye ade so ase ya mu wo koda bu nsam jem onipa baji adi no wo onipa baji adi no wo onipa baji adi ni aye defe onipa baji adi no wo onipa baji adi no wo onipa baji adi ni aye defe misamala me huni yancho me hu yancha besinko misamala me huni yancho me hu yancha besin me huni yancha besin me huni yancho besin me hu yancha besinko onia enipa be huni Yesu no ho na nipa ma wa hyade so asia ewu akoda mu nsam jem ha onipa ewu asori fia mo amuntime sane yade papa ba ba sane yade a mumuni ya matikoji kumse onipa no ho okuta honhom bone ha enipa ma setranie enipa kuta dwe bone dodo nipa nya so de na me ni nsam ye ni nti no ho ni nua akora ne ho beto na yade ya omumuri ya majikoji kum yankwa sesi na si awiye no o se sai no se na farisifo no fiade no ana farisifo no fiade no ko entamara woni Herod fo no
kotu ne ho agina woni halodifo no woni enipa omumpe Yesu asem no ekotu ogya so mbekire kun so mbekire kun se wase yale homeda to mbekire Yesu kono ombekire kun se wase yale homeda ha kwa so dem ko homeda ko apache aso na nim omohena homeda no wacha so na nim woni pa no wajojo woti ho omohena won so to correction ni nyame abo no onipa na mana kwaso la mo botiko jikum muso mo ntime sa yare bia o nyamu ye mo bote papa can you look at can Matthew asempa no eti aduonu mienu eyi ba ko ba na kama me Matthew 22 kan kakra ma me nyenko Matthew 22 afina about 55 me we nim kana ma wana mami Matthew asempa no eti aduonu mienu eyi ba ko pe eba no kama kan Matthew asempa eti ya aduonu mienu nche ba ko ekro no wo se ohini bi ayefuhia ti ha ohini bi so ekohia ayefuro ohini bi o na ne ba aso aware na okohia ayefuro de ma no yenko na Yesu kasa kire won mebuo mu bi o se wa hwa hwa nyame asem no ye ka won ti ase Yesu wo sa kasa kire enipa dom ni nyina mebuo mu sesai osoro ahini ete se ohini bi a o hia ayefuro ma ne ba ti ha osoro ahini no ete se wo hini bi a ne ba aso aware no akwaje aware no no hira ayefuro edi ama no sana heaven na yekɔ no etie nti anopai sɔre le tenase ne ti nyame asem na twe ho firi bɔne ho twe ho firi bɔne ho ene sabkeka ene adwem bɔne ho na daachi wonye baabi agina enipa ma nwini we o enipa ma nwini we woni ja mo obenya bie no odi bie no akwankwa ne hia no adwem bɔne ene kuta nipa ma ye nyina so egu aso ne fie ene me yekɔ wogikwasie nso yekɔ adwem bɔne kuto papa yanko wose na wosoma ne nko ase ene wosoma ne nko ase sei won kofre won obehia won wo emra ayefuhia na se safoti wo hin na to party ma ne ba hia yeframa no wo kum na ntwie emmoa ene wo de ayeforo wo ayefro na se no enya kwada asem ene wosoma ne nko ase munko kuro num ne obia mo nsa beka ne bia wo hin no asafo hin no onipa bia mo ni betwa no so bia no mo mfa ne mra ayefuri ase no mo medidi no mo manum free na wan pese wo ba na omo ko ba amane no onipa bia o mehu no mbaka kire ne bia no omo ampese ombe den ombe ko ayefuri na ase nyame ana sori asama ani yakayo siu kasa ye kan bebu mu no Kristo somo sa na ahemfo omo mpese o mewura sori fie na agidifo ye mpese bewura sori fie ana asofo adifo ye mpese nyame asabo kronkron no ye betie ani amane onyankopon atopon e wona sori fi ye metie na asem ni ye ho nwiye no ye se daari papa ya topon monko fire nkofo mra apuntu yase no mu bedi emano no no omukohia enipa omuhia omunya no oma ayefo na se yankwai na bie wo sa soma nkwa foforo se ene biem wo sa soma enipa foforo se biem so sesai mon kan kire won a obehia won no se mon se nkokuro num enipa bia mo behia mu bia no mon kan kire mo sesai hwe mesisi maduane wo hin na se yen kan kire se party no mo amunti o mo amunti na yefora baso wo siesie na aduane akunkum yemmo bibire wo kum na nhwie ane nyemmo nyina wo wiade nyina mo mra party na se mo mra ayefora se bedidi num free na won de wan fa anya hwe bible say o man fa anya hwe tasema ye kanu o man fa anya hwe no e de nti no man fa sa asem na fa anya hwe yenko na omo koi to omo nyina koi obi kwa afuom obi ko di ni dwa e bi ko di omu dwa ene Kristo som homeda e bi kwa afuom e bi ko di dwa ene Kristo som no bebi de kwa afuom bebi ko di omu dwa ene nyame asem no edwadie ani afudo nji no ye fa anya hwe wasna won aka no so ekwochechire won nkoa no ebom adapa kunkum won safoti afi ngrofo ma aka no se muna ye ne yesi yede ho muna mo se mo to mo party ye menase ye se ye ma se nso a we nso no aya ho ye mu be hia yen ti omo chi ayefukun no enkrofo no ekunkum bi eno mo bobi ma Kristo som sa anu obi obekenya miasem nukure bia no ni ye hwe ne kuno anu obi gira no kwede som so a ni ye pene kuno
ene wo man kura wo mu obi bu o man kura na so wo man no obu ni ye kura na ye pene kono ene busua a me no me ni yatim obi ya de ye kronkron a ne ye pene kono si ya o ena papa yi atopon eya yeforo amane ba wo kunkum yemmo nyina mumra medidi emenom a omkunkum nipa ne bi esa edan abu bi adapa o ma aka so ko omunyuma de so ebi kwa afurum ena ebi so yedan ekoton o ma de obi ti asonam e bompa ese wani homobo na menye sika mi store sa nyame boa enu onye sika no a wo se me de ena me ko bi me store nti asore kwa hu hia me enti edu asore bira me bi de ko bi o store ebi su ko afurum ekokoyo modjuma nyame asem ti ye die sa kasa no kan ne kasa bebu ye minu mi enu ye minu mi enu Yesu bira su ya o na du homeda bebi de ko afurum sa bebi de nso ko adwuma obi kwa ya adwuma aba adwuma obi kwa aba adwuma na yo oje o me yesa di emre ni bi ye de eka ne me ho ye homeda ko sa ko adwuma eko gaade ebi na asiya no ento manko enu omu nso no mu fa no kura kwa so no omu chi bi kum bie esa edan epirepire bie yankwae wo se na ohin no tie no tia ohin ne tie se munko franco fo mna party ase no mu medi nom no ma na ebi kwa ofuom na ebi kwa obudwa so onka hwe na omo aka so no munko fo mna so mu kum safo no ohin ne tie ni bu fui wo se na osoma edom kokunkum awudifo no na wo soma edom ekokunkum awidifo ni nyina daache bejo enti obia wode ne nsaka nyame nipa bia no daache wo akatua bone daache bejo se watu nipa na du akuno asase ho no wono prepare wo ko ba bia kwaji adu akuna ato akene asanyame nipa okuno ukuno no ye o munyangopo no chimba je ofiro me se wonte me bodu amatime ku ho nyame betua so ka na wodi onim enti wo henu smile ne nkrofo ekukukum awidifo ni nyina sa na baye Yesu ma ye toso mienu no a eba no ebeye ne ba ebeye ne ba he ebejo wo do nsa kanyame nipa bi me ma odue ya chichi bi to dem na Christopher ya chichi bi to dem wo ba nko asofo no onya abone bia o sofo no onya abone bia asampaka ni onya abone bia ni hu hiti ya china to de afiase ebi na asia no enyame asem tie de obaka se obi na to party nyame asem Yesu bire so asem na woka no sa bebu no woka wahwa won tiase papa yenko ana wose ne nko se sei wasiesia ayefro no de masiesia ayefoko ne de nanso won a wahia no ense na so no omo hia no a omo ba ayefo hia na se no onu musa omo pa bia ko no omo pa de treni aye no onu musa ene du kwasia da ene du asoda wutibu no so mo Yesu se fia na mo kompa bo me bo a enipa yin na kompa bo no obi a ko na dwuma so ene obi a ko na fum otubo ko so ndem no osofo no ne man na ye mpa bo no da jebejo yesi nyame asam se na de ye mpa bo 3 days obekọ sofo no ne man esi wo no mo ye mpa bo asode panifo ngo ha ene du asode da asore bira obi akona dwumade so esia na tetebe na esiye no papa no to party no eye Yesu bira so asem no oka no wode ye kasa bubu nti no wahwa wonte ase na du kwasia da bebire kwafum na du kwasia da bebire ko biom store ekotana no asore ne wonko wode ka mo fry da chi bibi besi papa yenko wozi nti monko atempon kwanta no so na Yesu ka je se monko kuronum monko jina kwantempon no so ko na dodo ara mo bi hu na dodo bia mo sabe kan mo no momfra wo mra momfo mu nyina mra ayifuhye ase momfo mu nyina mra no omo so ye den na nkwanso fie di konkwanta no so ko dodo a hu mo nyina no no mo ko boabu enipa mo hu mo nyina no mo do bra ayifuhye ase nipa bone ni nipa papa ti ha o wo sie nipa bone ene ni papa se le ne ya kenyame asem a ene obekwa so nda bie mu no enipa ya ma ho no enipa bonefo ane apapafo ogu so nda mu no enyame asem ya yeke yewu na didifo no be share ayefro na se afa dan mu no didifo nyina omukọ kwan no so no enipa ni nyina ye dem o ma se twum abonefo ne apapafo onum nyina bedidi anom se de na me no mienu kwa amanfo burukuso antonya ma ebi akobeni ye nyina ye gu aso de fi ho no sa pepepe enti na wudu aso de fi ho a ye hu obi osombosom
and you who be also nyame papa no awie ni asem and ye nyina bo mapeti wa so fi ho omo edi ewuo omo atwitwi nipa moja omo aje nkofo yire omo aje nkofo ku omo etu nuro omo ebodua omo eku nipa ene nipa bonefo na papafo no ye nyina asori fi o ma se twum sa wo se no henu ba mu ba hwe adidifo no ana ye wo henu ebie dan no no ba danum no bu wusia dan na ye ma onum nyina didi onum nyina mu nom wo de ene de atome laso ma ba papa eno ba hwe adidifo no ko no behu nipa bi a on hya aifuhia atade ho safoti wo hini wura dan mu no wo hini wura dan mu no wa bato se dan no enipa ma sa onum nyina didi onum nyina nom eno behu nipa bi a omwo edan mu a omu nhye aifuhia atade ni bi a omu nso wo dan mu omu didi nom na wo se won se eno ka che won se sei awe awe a woti burukuso obem ha dan awe woti kwa aman awe woti fofo ho busumunsumu ni a wokọ busumunsu ba wokọ busumunsu na huyihim wona manteba na obrunua wonso ba so na mu abaye dan awe musumunsu fo musumu ba so na mu abaye dan aifuhia atade ana munsha aifuhia atade bi mo ba abaye dan na ena wo hene no ese na somfo no se ena wo hene no aka chida somfo no wo kofo mo nyina ba dem wo sesai mo nchichire won nan ene won sa onu mo nsha aifuhia atade no mo nchichire won nan ene mo nsa mo sore mo te buruku mo te kwa aman abusum no mo de mo dua ne ntino aso nem no mo te se ne de ebedidi no mo ba bedidi be no mo nchichire won nan no mo nsa anya dade na mo nkoto nchine achirichiri esum ka bi mu na mo nto mo nwu burunsam gemu ho mo fom gogo efisa menya mi asem bia ntwom ni pedro mo ntia so na mu a enti mo fom gogo burunsam gemu wo se ho na esu ne setwere wo na ho na esu ne setwere na dai ewo ha da che bejo amina kojo kwa me wujo obi kun wujo obi yire na ye nyina tia so na mu india fo twene wo egugum adama bofom akron fom awidi fom mese ko ha sofu bi ni nia sofu bi on ma atake obi kwadu kwa aman sofu wodi ni nia sofu adu kwa aman ko bodi tua ha beta so na mu bi awe oba dan ha sofu ko jedru odifo ko jedru ho ba da wasori fia mo cheche o nan mo cheche o nsa ejasama no soro ya chebejo ipa besu mama papa yanko o se na won a wafro no ye odoso na omo amafre omo no onu amafre omo mesum adwuma mu no omo doso na won apa won de na omo amapa omo no aye kitiwa bi enti dodo no omo mu no omo je nkofo yire nom omo aje nkofo ku omo je brabo omo di adansi kurum omo ahwie moje go ne de mo chechire omo nan chechire omo nsa enfom gugu jansramanim awe mo ba ha be ye tan anapa nyame asem a menu mienu nyame awa wode ma mesa menu mienu ye ncheni no waso no wontie de honhom no ekasa kire asafoma no menua ye biela na tum de bia ba be biela na tum na wahu asem a yeka no mfaso a ewom de wonso wanya afirim ye free beka nyame asem no emse abusum ba kwa se mienu ye start ya pem so ye ko buronya ya puse bi ha pa wati bi sisa wadwi wati obi ku na ata ho no a okwatra so na emu no awe wuju obi ku ba ya da waso fia hey wunu obi bohye okoto odu ku na to akene awe obi ya da waso fia sofo akwajedru odifo akwajedru wuri ye nyame adwuma awe obi ya da waso fia ana pa nyame nhira wo se wutie no kra so awo yesu dim ka amepa amen amen and amen. Odiyifo Kwasha wakasa anopa yi. Odiyifo ya sorry kwada no pa bia. Anopa na ngotwe gosi no ndu so. Nti ayana duani achimu ewo Akyem Asuboa na onso oduani achimu ewo Better Christian Church. Na onso akodi mpaye akọwe mpaye. Anopa yi Odiyifo wakasa, Odiyifo Kwasha ekasa. Oso yemo akonya ma onso suburem. Na so abeke ho 0201944485 0554820985
910 na osu abɛka ho anɔpa yi odifo ene ya kye onyame asɛm na nsɛm anɔpa yi ɔne ya kye no anɔpa yi osu betimi abɛka ho eti se nea yɛta aka ne se odifo onyame ahyira no ama brinda ne namu ɔtumi ni ya kye onyame asɛm afei so odifo kura ya onyame ama nimdeɛ ɛfa ahabama ho nubra eti wa ɔte yɛn kana sɛ utie yɛ no si yare bi ɛdokoro a odifo ɛwɔ ho nimdeɛ do hia no so do ani bɛkyi mu ɛwɔ Akyem Asuboa kwaku asiedu heba center ene yi amanfo die di adanse no ɛnya asɛm ketewa ebia wo de ɔse o yare no eni anu oduro oboa omfa wani entwe kwaku asiedu heba center na sɛ utu jidie anamo na ka wodi wani ekyemu ɛwɔ kwaku asiedu heba center kabo san parampara nduro wo hɔ ai Odiyifo Kwasha ɔno eheba makasa ɔte eti wɔna ɔmo ɛkɔ asoɛ hɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa adanse ɔmo di no onua wo te hɔ yɛ dɛn odie ose odie ɛyɛ yefu keka ɔsa aduane kakra toma na noa ne sɛ oyam sanfro saa wachie chie wankase wapaba empaba foni etwemu ɛwɔ Akyem Asuboa akora ketu akora na behu no ha osem kyerɛ me kwaku asiedu heba center akora no obedi wanim na so odi wanim kɔ kwaku asiedu heba center wankasa bon se yes na so de nedun bi kan wa bon se ampara aduro hɔ onyame afa ne so amodi nduro ahoro mienu na abadwa maaso gidi heba mixta eni nkrimdi heba mixta unya nduro mienu ka bom na sawono ma senia yare ne tie bia ajo eti odifo anope wakasa ono an sanda better Christian church ano eti wa wote yenka no ewom se nsuo no gugu a na lines no jame na so ye hunsi bi mu flashe boso a pimrem na pimrem a yebefa wo na wonso abɛke ho eti misan eti number ne so biem 0201 0201 944 485 0554 820 910 ahomatufo ni eti obetimi so abɛke ho eti odifo odifo yentoa so obi kakra kan na ja oda toa so omutumi buru anase omboru ma yebefa wom nti odifo yentoa so yo anope me fa sai kwan we so mechia yetiefo nyina me sadakon wajo odifo woni maamenom odifo mechia opa masekuma polisi ya wogina mujia kwa so no mechia mu nyina ye papa no ma wo mujia belia nyina nso no mechia mu nyina na ya papa no doctors for ayi odan kasiem mechia mu nyina kasiem de me no mu na adwumanti no ya mechia mu nyina dabaki amanfo me pacho odifo amanfo gusu a amo flash ye pacho number no ayeho yemfa ofrefo winhwe adehye yemo akyen o da na me pacho umbom design pacho ho nyankopon adom me ho ye pa ye do ba de ase anopa odifo akasa yo me ti odifo pa na me asumje enkanet mapa oye me wo Akyem Asuboa me na so tani elder azeke fiedi na ekase na ya se hedi ya se nyama ekoso wo so ya hodo mu a na ikase enipa yema ye ni daho na ye fa nyame asem no se de be ya dachi ni oje dia me nkra odifo nyame onhira no onkoso na onfa apempa no emre oman Ghana na yini nyame asem so na emwa ye nyame shambo papa amen nshanso obi de ne diaba onso obetimi so abɛke ho ai
sima be se mienu bi eti Odiyifo na okasa no me se mechia ya dofo nyina da waki mechia papa mechia pa eti se ne Odiyifo akasa no enti onso Odiyifo number no fatuja mayen me number 054 054 55 9 50 70 054 55 9 50 70 Odiyifo Kwasha number no eti mu a mo force wa abura mu na emba no Odiyifo the number na homa tofo no atuja osifo ma no afre no ana se uni tetefon a Akyem Asuboa foni chiemu ho medika ka se unyadu Akyem Asuboa akoda kura na abehia na ubusa na kwakwasi edu heba center ana se Odiyifo Kwasha wodo beko ho eti wa wote yen kana se wutie yen no ebia na ugusu da okete na so unya ya nka abefre ana se osi o ma de achi na otujidi anamon bomoden na ma woni suade hunu emremu na foni etwe ye Akyem Asuboa na wonso kohu eye Odiyifo nye izo enye izi te de amanfo nam ne so a omunyo mayarisa no onse medika ka cho se mpabo so de ye mpabo de ye mpabo ye etu ukwada bia no Odiyifo nsemu emfa ho na asọrọ awokọ do hia no so de obeba na modem ntoma asiani abedi mpaya bewe mpaye eti yehu se ebi mo frɛ nanso MTN ada lines no moni twa se insuo gugu a na lines no aye something which is there eti Odiyifo de number na atuja enti usu betimi so apusu osifo ma mame san fa lama number no ntu dwa biem 0554 820 910 0554 820 910 ena voda line so 0201 944 485 ebia na fe na utie yen enu nti ena matombo ase ena mede studio line ene atuja ma no etina Odiyifo ye kokora se wawie bibia eti etiefo emfre o number no personal line no Odiyifo san eti o number no so biem ema yen me number 054 55 9 50 70 number no Bebrebe edi pa ba kura na sasa ye ye I rather want China, my